FM afeiso HYTV so no siaka sebo and adruso Okamafo Clement magi egwa meba be kenkan ni nyina ede amaw na meka wo se insembi ai bedi kasebo mu akotene ebi ene say Director General Emma GS ede sem kakra ede ato edwa abra emofra eba be bie suku bio yebeto aso na ye de ani ede akere eye kwawu isaban akopie mu wo kwawu sabadia na chese nsema ebubu fi oba no eye asefempa papa bi awadi mfie aduasanum akonyin eye ne baba a enya asemketo akra ensem bi aka yenim ho a edoso pa ena mage bre a mede nyina ede baba som se anumre no sia kasebo ewo eye Yorke FM afeiso HYTV so mamika wo say han Yorke State eye dwumaku a waso yasena ye de dwumadi nyina anase kasebo ni nyina eba besom wo afeiso Adoms Boutique waso ye dwumaku a waso yasena wo ma ye nchade pa intini bomodi asa obekọ wo nakache na wakwaji bie sa dwumaku nyina nipa ba ko de nti wetina fra won ewo 0243708485 0243708485 Jibre na ye dan ho ye ba ye de nsem no chemu nyina ede bebesom Abusiane esema wakwa ba bio eba eye Yorke FM afeiso HYTV so enyumre no sia kasebo enadru so Okamafo Clement mede esomgo yeshase dia na yeshase Afri Ghana Education Service wona kache na Director General Emma Ghana Education Service aye Professor Kwasi Opoku amankwa ene otena se ene nsentrofo edi ehyemu ekasaye na wakasa no chekere kwan ya obefa so abie suku ama wona wo ntoaso suku efe wona wo ifitiase suku ene ade nyina obi abetimi ahye eye adesua ase na chese ye kandia na chese Tuesday di enimia ena mofra no wo bie suku na wona wo chiro insotwe ye BC no once of 1st April na wo so wo bie school say na openyi echeche ni nsem aligned our calendar with them and let me indicate that even though I am announcing it, the TVS schools are equally going to use this calendar for their programs. So the committee worked, they finished, they presented to the minister looked at it and made the suggestions, we worked on it, and finally we've got it well done. We indicated also that we are working to come up with a calendar that goes beyond 2022. Amani boy yenuanom joy news for and a boy and my sa ekabia yeso yakenkan ediamam yeto akase bone so dia na de ni ekere eye kwawu west ewo eye poye mountain ekuro bia ye fra ho kwawu nsaba na kopiem wo ho dia na chese abrante bia wadi infisianom aduasanum ena chese watimi anyem ono ankasa na banoma afeiso ne mamienu bi a wo ye ma no watimi anyone ada enye asemketo kra unim say eba no kanmamu hanom say dia na chese sansem ne koso a na eye musuo kase pa ntini we say no wotwa edwan adigu eye mmofra miensan yi eso sene wo betimi ate won ho na afei so asase wo woso no watimi ate o asase ne so eho na opanyin anase ohempon a wo eye kwawu saban eye nana osai tum berima ono na de nsem a chese ekoso nyina ade tu dwa a okase sansemi esi ye no ono a obetena so be se mfie be se aduasa nkyem no ohun san nyema we bi ewo na hinie mu da o se we de eye bususempa enti wabomoden asa omanfo no entimi hwehwem na wo hwehwem no watimi ehu no kurasem a ewo mu a chese enche bia no wo ba betwe eye abranti na so abe na kakrani na mutumi hu se abranti bi a wo wa betena ha ani ndadini na banwa ujieti za asema ochame se achame se champion for na omuntas no hwi yampa diambara sami achame no
mpanyinfoɔ na ɔmtena ase fifie mu wɔn no bɔ mama ne sɛ asɛm a adwuma no amoma wɔn no wɔn ayɛ wie na wɔfrɛ wɔn mu sɛ nokorɛ sɛ ɛyɛ owura no aberanteɛ no wɔne nipa no ɛna no afei koraa so no ne ma mmienu a ɛyɛ na ɔno ara sene mu ma no sɛ bi kasa wɔ sɛ mekɔto ano ba wɔne mmienu no nso ada aka ho ama ɔra ne nyinaa obisa nkwadaa no ama nkwadaa no agye atom sɛ ɛyɛ nokorɛ ne saa no kyerɛ sɛ ayɛ musudeɛ ɔmusuo obi a sɛ ibɛdi adeɛ koraa mɛkɔ mfiri bi asɛm ne nti saa abususɛm wɔ bi wɔ ha da koraa sɛ saa na abadeɛ a na ekuro wɔ bɔ musuo wɔ kuro mu koraa ɛdi na sɛ sɛ ɛyɛ ama mɛgu so Openya yɛte ne kan ɛyɛ ɔmanhene ɛma ɛyɛ kwawu nsabaa nana ɔsɛ twum berima yɛtoa ɛyɛ kaseɛbɔ ne so de ane yɛde ani ɛkyerɛ tamalani ne pɔtam na abrante bi a yɛfrɛ no ɛyɛ Musa Isifu ɛna kyɛ sɛ wɔyɛ ɛyie wɔ hɔnom no abantie yi mente me ho ase ebi ɛba yɛ ɛyie n'ase no otimi ɛkɔtam tuo ɛbɛtoto yɛ ama nipa bɛsɛ nsia wɔn ho aka ebi kora deɛ wahwere wɔn kwa ɛnyɛ asɛm ketewa kora na wokopie mu ɛwɔ mantam hɔnom de ana kyɛ sɛ assemblyman a ɔwɔ hɔnom no ɛwɔ nkyɛkyɛmu papa ɔde ɛsom yɛn ɛwɔ yɛ kaseɛbɔ yi mu. Not having any mentor. He is also a committee member and he is one of the chief warriors in our traditional clan. And he's part of the committee and he's also he's normal, he sounds well and nothing is wrong with him. I don't know, but as at the time that he was the alleged saying that he was doing the action, I don't know, as at that time he was if he was in his mind, but the investigation is yet to review all those things. Such incident ever happened in this area? No, this is just the first time. It's even a shock thing to the community because we've never had that even from the funeral started last week and it was the common nothing happened. It started last Friday and they have reviewed all the activities, doing their dancing and everything. It's just to do with the coronation of the regent. And unfortunately, it came to this way. Abusia yɛtoa so ne yɛwie kaseɛbɔ no korakora de ane de ani ɛkyerɛ yɛ akumfi akɔkyi na ɛhɔnom ɛna sprinter bus yi bi ɛtumi akɔtwi afa ɛyɛ nipa bi so ama emu mmiɛnsa ahwere wɔn kwa watoa nananom wɔ nseɛdo a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ɛna emu bɛyɛ sɛ dunum deɛ kyɛ sɛ wɔapirapira wɔda ayaresabea deɛ kɔba yɛ nyinaa ne sɛ sprinter bus yi no ne tae ɛpae ya na kyɛ sɛ ɔhu baabi a ɔmfa ɛyɛ ɔmanfo a wɔte kaa no mu no ɛmfa nti ɔde kaa yi ɛkɔtwi fa nipa bi so ama ɛno na ama nipa mmiɛnsa ɛtumi ahwere wɔn kwa ɛnyɛ asɛm ketewa koraa na ɔmanfo a wɔwɔ hɔ no ma wɔhu deɛ si yɛ nyinaa no ɛwɔ emu kyerɛ mu a ɔmode som yɛ ɛwɔ kaseɛbɔ yi so. Yeah, fast now I rush one. No, we are also I am about back at down. I want to survive. But the kind of the far women do. No person that we are no one can let you there. I mean, why not? And do now with now do cry for long. But I hope the one watching on one shut up most of the good. If you have to know why fast I rush one hospital. Yes, I my battle. No to kuti na o to kudo o fan no nda bo fa na nga se be o ton ade na de o wa fu but o bojo yin na yankofo o ho so the station a wo ton ade nti ho no na asem si ye ya me anya adum ma o no otu na o si ni si o ton abo fa no ya me na ma ne ba abasa wa kan ho na de o tu o so wa bia o ku ku na ma o ko na o ko you said that blast tie no be na ka break nti ka no to no kwa that side and san ordinary back baby a obala ni na ngo abusia ebegyina sansemi so na afei de yɛ de kaseɛbɔ ni nyinaa aba na wieyɛ na meka wo sɛ kaseɛbɔ mu nsɛm bi a edi mu akotene ebi ne sɛ Ghana Education Service de kyerɛ sɛ ɛpono a ɛkyerɛ sɛ
Omanfo anase schoolfo betimi abie school Tuesday di enimi benada ya no wo de abeto dwa wonam Director General Professor Kwesi Opoku Amankwa eso na wo de beto dwa chese wetimi a chese a free Tuesday de ko de kosi April mu de na chese schoolfo nyina atimi abie school yesan so de ani kire ye kwawu saban na branche bi ebepie kaseboi mu ana chese ono so wetimi ato na banoma emuna anase wetimi anyinse na enya asem keto akra ye de munchemu nyina de besomo ewo ye kaseboi mu ensem bi ai kan ye ni mu ho ana editie na edihwe ene ye de besomo ewo eye Yorke FM ene HYTV no sia kasebo eso okenkan fo amekenkan kaseboi ma wo eye me Okamafo Clement na me ka wo say ye da eye mu amohwa ye nyina ase afei so ukọ MCR ho no ma wona wo boa ye eye Benedict afei so me producer Achin president wo nyina Nyankopon Isramo ebusua ye da mo sese mutimi etie ye na mo hwe ye